Imwakoba eba ETIRE NNI SAFOA. We eya duye etosumienu. Ahwe etosumienu. Which part 2, episode 2. And I de ebrel no. Ya wo say pa kofi won kran. Ono namfo no makwa abontin na kwaji omani aba. Nanso ade aba kwa eba behu no wo ade etosumienu na ahwe etosumienu mu ene se Araba Kyere akon kran. No kon kran no wakopa kofi ho. Ade ne bekwa akosi. Eboboba na eba na eyo. I don't know Mr. Nyabre na fe entna na memfa emrel. Mr. No subscribe here dia mame na we mi adoma no so bia me drop bia na ma onsa aka ne ntem na bibia nso no. Atimi akonka. Fe obi di show for amanfo, betimi afre Mr. Kamafo. We Twi NNI SAFOA. Bio amu akon enwuma yi. Eye nwoma unye bi kenkan na so uti na kenkan ya. Ade bebo pa. This why krado a. Meso my krado. Yen hyase. Ade etosumienu, ahwe etosumienu enkran. Pa kofi adi enakakra. Ofre adwuma mu abafie ohyedan mu mofra mienu ewo adi ho Araba Kyere eba ho okura nneoma kakra Araba Kyere ababawa maaju ababawa mini oke Araba Kyere mepa ucho mehwehwe obarima bi a ote ha no ode nneoma no esi fom ababawa o fine ne minu fanti Araba Kyere dabi onye fantini mena me fantini ono de Oyo santini. Kaza de onti di ya obu. Enkra ya meka enkra minim se meka no papa no de ya. Abofra no ba ko ba ho. Akwele. Mini ke. Ababawa. Ewie fanti shiminu. Abofra no mami usi den. Araba Kyere. Me hwe santini bia oti fie ha no. Oyo berima. Abofra no ofrenu se den Araba Kyere odi pa kofi ababawa eke eta wo pa kofi ejeme abofra no pa kofi wo ho oten ne nsa ehwe dan no ano ne dan ni no Araba Kyere yo edamo ase ofa ne nioma no koe obo apun no chi ago pa kofi hwanya osori hini epron no hey Hwanie onipa na osaman Araba Kyere oremu otiasefo pa ba kofi oje ne nioma no bremu tena ase nsuo nie Araba Kyere otena ase eje nsuo no enomi nsuo kra de manu bi sese ya ba kofi oje krowa no sanchi ame ena akwaba Araba Kyere ya odoso ba na eyo pa kofi okuya pimini ise ha de boko wonam Araba Kyere okan ne minim kakra kwanso de ebrel be na wotwini na mete se enioma bi atiatese tema na mekọ ho se mekope bi akọ akoton afei na menyamu kwan a mebesan akofie na kasa ne ntikamu eda me free oboase ekọ akyemade no oyire bom yamane se na de waye okrani medru ha na mese se ma mehwehwe wachi kwan na akyire yi wote se mabeso ha asan akwa ma mehwehwe wo a na nye nti se uhumi anadwo yi a na meba wonsra na ha de na minim anadwo nsrawe yo pa kofi ahanso de boko ebe bosome ne nakakra ni na menya akrata se me adwuma ewa ha nam tebia na adwoa ewo mu nti na waye mre eno nti na memfa mitire enye ehaba no ono a ne dwumo na ekan ya ema me de bae me ba no na woni ho nti me de ekirija adwoa ene kwabena se omkra wa ema me fi se me ba ha de adwuma nso na megu boni bia ni ha ohia ene nkwankomo a na ekuyen Araba Kyere ohia ne nkwankom de eyadwumu a yeto ne daa nso onipa ensakona no da bia pa kofi ye de wo be fumi mu pa o na why no kire wo efie ha kwan Araba Kyere ade ebeye ebra me fro car wotema abaha no na oba bi ti ano pe me tare lorry no ho opini do a
na Twi n'ani nea ɔyɛyɛ no ɛyɛ obiara a ɔte lɔre no mu ahi nea na ɛyɛ bufuo koraa ne sɛ na lɔre no ɛretu mebɔ mmɔden wura mu pɛɛ baabi ɛtenaeɛ ɛhɔ ara na mesi somuɛ na nea ɛba yi wɔwɔ medane maa no papa metwa bɔɔ no saa no ɛna aberanteɛ bi a ɔte me nkyɛn bisaa me deɛ mefiri mekyerɛɛ no sɛ makyiri paa ɛne sakune na mmom ɔboase ɛna yɛde ayɛ yɛn kurom nanso seesei deɛ mete akyerɛmade ano esi koraa ɛna obisaa me sɛ minim wɔ anaa ɛna menka ɛma ɛnwa ɔno ara na ɔfaa kaa ɛde me bɛsii ha ɔse n'adamfo ne wo Paakofi madamfo ɔte sɛn ɔkan ni anaa Araba Kyere ɔyɛ asantini kan kɔkɔɔ korokoro ase ntiri tadwaa na wate n'ani ase baako Paakofi ma menhwɛ ɔsɛ ɔyɛ kɔkɔɔ Araba Kyere ɔbɔ ne tiri nko ɔyɛ kɔkɔɔ korokorowa na wabɔ ne din ankyerɛ wo Araba Kyere ne din na mewerɛ afiri kakra nanso ne din no yɛ abrempɔndin Paakofi ɔde n'ani to wiem wagya abɔdwesɛ anaa Araba Kyere ane ɔwɔ abɔdwesɛ putuo bi ɔse ɔne wo na ɛwɔ adwuma mu Paakofi gyama kwaku anansi kwaku adi sɛ anaa Araba Kyere ɔnoa edin a ɔbɔ kyerɛ me ano no Paakofi ɛne otiri yɛ yie anka sɛ ebere yi a yapɔn adwuma yi deɛ wobɛyɛ dɛn ho me na adan na kwaku amfa wɔ amma fie na ogya wo saa Araba Kyere ɔde taxi na ɛde me bɛsii aboboa no ha na ɔse ɔhwehwɛ obi dendenden saa onipa no nso taxi a yɛde baeɛ no drɔba no na onim nea ɔteɛ saa drɔba no nso anim nte koraa ɔyɛɛ sɛ nea ɔsi de me aba fie pɛ ɛna drɔba no bo ɛpaeɛ afei na ɛyɛ me ahomete nti me ma ɔde n'ani ɛkyerɛ me ɛna ɔsan ɛkɔɔɛ Paakofi sɛ nkran taxi drɔbafoɔ sika a wɔgye nko a na ehia wɔm ntia anka kwaku deɛ ɔntumi nya wo basaasa ɔdane nkɔmɔ no na dɔn ho ate sɛn afei na ato fie nkɔmɔ Araba Kyere meba deɛ abɔne biara ɛnni hɔ ne asi m'akyi ɛna menim na were nso ho yɛ seesei deɛ ne na abɛn Paakofi na ɔankra wo Araba Kyere dabi mmom onnim sɛ meba wɔ hɔ mekra no sɛ mekɔ ɔbo ase na ebi a meduru sakude Paakofi ɛneɛ gyama wobɛdware awie ansa na wadidi agya osigya ni asɛm nkran dɔkron ɛne nkyena me yia na megusuo nkran brabɔ no Araba Kyere me deɛ akwantuo nti mensa aduane mu Paakofi meba ha foforɔ no na yɛ den paa sɛ medi wɔ nkran dɔkron no a mintumi nna enkanka wɔ makotuntum no chai medi a ɔbɛka sɛ mafafa sidro akɔyɛ munye kodware na meba nneɔma nie adware nso na ɛto adan yi so no Araba adware awie siesie no Paakofi ɛkɔ san ba hɔ Paakofi sisia na wadware awie siesie ho yi sɛ ma kyɛ paa akwadaa na mesoma no na ɔmantam ɛna mea metin so mehwɛ adeɛ wɔ ha ba na didi ana wawie dada obue so hwɛ na sɛ wa ni kra ma menye tea kakra enka ho Araba Kyere Paakofi ma me Paako tea hunu deɛ sɛ nyɛ aduane mu bia ma menye bi ma wo ɔyɛ ma ɔnomye ye deɛ wabefu me mu paa nkran brabɔ mebae menya baabi pa bia mentenae medi dan korɔ nti sɛ ɔhɔho mpo ɛba me nkyɛn ha na mani atan kakra na agya wo nso akɔyɛ ɔbaa Araba Kyere Paakofi me deɛ enhia ɛna modwadeɛ nti metu kwan a mene ntan da ɛtɔ da a mede ntoma kɔ akyini ɛwɔ nkurase saa ebi a meda bama so ma adeɛ kye wɛɛ ɛhampo deɛ sɛ onyame ada roma ma bɛto ɔmanifoɔ Paakofi ɛno nti na ɛyɛ me ya no ɛyɛ yi nanka woyɛ ɔbarima deɛ a nka ɛbɛyɛ bi Araba Kyere Paakofi me kwa me deɛ ɛhia me na anwene ho pii mesi sɛ meba yi na manhu a nka meda abɔnten ma ade akye Paakofi dabi ɛsɛ sɛ waba yi mesom wo hɔhoɔ Araba Kyere awosom bɛn na ɛkyɛn deɛ wayɔ yi
medidi ame anom tea madware asra asan abo powder na afi din bio aka de aka Busy a bobo. How you? Okay. Pakofi. What's it saying? Araba Kyere. What's it saying? You know. Araba Kyere. Odane na no. Me say uba ye. Eya wani kana no. Pakofi. Many nka papa o. Te say eh me namfu bi na eya na wabesra me. Eno pa ho na me didi wie pe. Na me yi me keta ye. Eya sa na ma fia joa. Araba Kyere. Enti wanyo obi a obo okanchema ne no ana. Pakofi. Enka ene se nkran dokono ne chinam na me de som ohohoi Araba Kyere. Wo se eya na wa fe wo yire. Enti Pakofi. Eba se wo yire te se ma bestra wo a. Eda asem kra na obeka. Pakofi. Ebi a ebe no anigye kwa Araba Kyere hwe. Tie de woka. Otinkran ha na wo kan yi. Wogi di se anka wo yire yi ebo bejo so. Oyi akoratwe edidi ni mu yi. Pakofi. Ewom adwa pekoratwe die na so. Eye me se oba bia atesa Araba Kyere. Na ene yi nso wan na otwekora. Tetifo no na wo yesa o. Sebi ene mmerima yi enka no kre na mai nso aka bi. Ye nti na o betwekora. Pakofi. Enti wugi di se nipa nyina na asesa. Me de me ne wonya adwene da Araba Kyere. Enti wani je ho sa wo yire twekora sa. Pakofi. Anya se mani je ho sa obetwekora o. Nanso mpanyinfo se o kame ade a na wonya ade. Araba Kyere. Aha. Say wona wa ma wo yire tumi. Oba bia betwekora na firi obarima. Pakofi. Eye. Ma yenya akoratwe ho asem no nto ho. Na mensiesie mpai so ema wo enna Araba Kyere. Na wo de wo nabi Pakofi. Oh, me de enhia. Wona ye hoho. Akonya yi kura metumi adamu saa Araba Kyere. Na wo kyerɛ sɛn. Utu mpai so de amame ada so. Sɛ me di kan ka sɛ me de FM kura meda. Obi bo opron achi. Bonsu kokoko ani ago Pakofi bremu. Ohyia no. Ajani. Na adan na sese bonsu owramu etena ase. Aja owo anini a Mrs. Me say eno bi befa me ko jigu me so kokko ase. Nti bra me bedru fie no. Na bia komu pa. Eho na me kodae. Afi na mani so atete me kakra. Pakofi. Woni asano mu die. Bonsu na wabra na ye ni bi. Medanya ne ya mani so tete mi a na me de mani bre ko wie dokono ne nkinam so. Me gusu didi na adusa ebe pue so. Na mene no mpo na ewie no. Pakofi otware no mu. Ode ne nsa hwe Araba so. Akwa no a ode oba afie no na oka no. Araba Kyere. Obo odin no a na mekae. Na oti fie ba ko mu ana. Pakofi dabi mmom oben ho. Bonsu. Ono na o kyerɛ me sɛ wanya ɔsɔ no bi. Na ɛyɛ me sɛ ɛyɛ oyiri mpo. A kyerɛ yi na mekae sɛ nea na furu ayɛ ne deɛ. Ontumi emma ha sesei. Nti me ba ha da so yi mu a na mama ne etiawa. Me be ma awadwo ene awura yi aba atena se. Mama ne ani. Yewe asem. Owo bi aba wadamfo nkyɛn ya. Na Judas yom na obema na achia mara kwa aba. Na mfu numbi nso so ya ahohyehye. Pakofi. Awura yesempa o. Araba Kyere. Yesempa ye. Mano ha de bonsu. Oba yi wuni mama ne. Mo wani ase ya wo pa. Pakofi. Ono so nkura ne boni bi. Mmom ose obedi ne nkomo bi wotema. Ena anka otwemu akwa kyemade. Ena one kwaku adu se hia ya. Ode no ba fi. Ose obedi ne nkomo ena ofa ha chia ye. Bonsu. No de boni nimu. Osare chia no. Awura aba atena se. Eha nso de agya ohia nkwankom ene ho ntoto a nkrofo ebo ho abobo no. Ye de ehunu bi wa ha. Akwa ye sell out. Adidie onom ene nkwan ne nko a. Wabai se meboa obehu ne hia ya ne nkomode.
Araba Kyere eye. Obiara nso daye enko nia wakunu da. Mate se haye de entina maba no. Bonsu Kofi adu se ye ne ya ese drobani no antie ama wamfa wura yi amafie na pa Kofi otware no mu. Eno mpo na oka kyere mi enkran ha asem Bonsu Kofi me de me beso uja ma mehwe nkwan mu ochina wahye dade no abechia ye nyina sese de ade asa mema me muso pa Kofi eye ekwan da ho ma me hwe watikoi Bonsu sorry ye ewra eye na okọ wahenie mu a na wakai me ma wo na pa o okoe Araba Kyere ja akudonto Bonsu okoe Kofi ene die wo de asase nyam wow ene die ona eja na wahye o udidi ya che nene die didi ma wo nto obi besie wona wo ye aso pa Kofi e kire se me na me wo so me boa Bonsu abobonua ose trudu pa Kofi se efa ne sen hunti Bonsu na me fa me nsa mo wani ansa na wate me ase pa Kofi enya fna oyi na da bi me kan se obeche me atadetamu a mani bere se me mpa adwoa ne dwomo agigina mu ma megiye no anka mesa de na ade akoma no Bonsu na onya ujenti arada na pa Kofi tepi eno na wa kyere made ono mpo de otinkwanta nan Bonsu na woni na tie kwa na ye den na watwa ekwan ye te se atowe pa Kofi aden me kan ye wanti oso obedi ne nkomo na ofa ha se obechia me Bonsu eye ebon a ye betene kankan sanso na sanoma wusro a entakra bafom Kofi ene esan kwahwe no ade enchi pa Kofi ya nyado okoye sakwaku Bonsu ye eye ne se oba na ye mebiribi eye ochina me kyekye no Araba Kyere okasakasa odan mu pa Kofi inkomodi mu nya me fe nanso ne meyo ama no kra nhwa obegya ne yere nne nko a be shimi hu adi a kyere no anadwe se me oba pa Kofi dru oye se ne wantie no Araba Kyere otwe nani hwe no ye de wanche aja watamfo yi hu be ye nika pa Kofi na ye de wahunu bi se waso woto srewa de wantintimu a kukuma se wagye wani so etoda na ye hia saa o ma ye srea ma eye ne empafe ebesimie no Araba Kyere ye na me se wa adamfo dwomo ehu ye nikan se ye bi chen bi pa Kofi ananka wo ka sembi na Bonsu baaye no Araba Kyere pa Kofi asem no kra eye me fere nanso wabi sei me mie mani aka nansen ma brebre maso ase me tete se ose na wo a kyere made no na me ne wo na ehyehye ho pa Kofi o so niti ha do yo wo besa amoa ose ma wonfa nto so ne mumma ma na nye ho empanyinfo nso se sanoma usro a entakra ba fom na se obi nso ekantam egu amenamu a epue enchenche wo nafe se te se mpo se enti sa o ye behwe Araba Kyere me de madwene ho mpo ajai afi de ma sai me hwene so ade a chia sen se nkrofo ahwe hu ani eno krenti na ema me ba yi ade minya nyoe enso waka ho asem Araba Kyere do ze di minya nyoe enso waka ho asem eni ma menye preko eni ma minya nyo ema wonka ho asem preko asem no na esi so pa Kofi eno na maka no me se ma wonfa nto so na ema na nye ho se wakasa akra enti sei ye besre ye nananom abosumadwa yi se o ma nye ho Araba Kyere pa Kofi eba sa akra na mai afedi ma bre ne yesi ewradia
Pakofi. Na enye ware preko. Na asem fa na asem nkwai. Araba Kyere. Enye be ware me. Na me ho ntɔ me. Pakofi me. Ema banu awade de. Onyame mpamu. Araba Kyere. Onyame mpamu na hwan mfamfra. Pakofi. Unso usua ntonto ayi bi. Araba Kyere. Samuna mo kyerɛ me. Akyerɛmade fo mrantie ntonto a. Pakofi. Ohwe na waache. Abodu mienu ne fa. Ebra koda na ebreko. Ochina wo ho. Adijimama eba na eyo. Me say ababa wai wode nsam nam. Nanso ebehu ne ebekosi. ETIRE NNI SAFOA. If you be offer amanfo. Mr. I know me adoma no so ale ma me na fe wa subscribe. Nyame hira na ensam wo ho. Enso ebedru. Nyame nka ho pii no a se wonya bre na otie me.